And then so Nana says he be minimum attractive. None of see a transit here. Danny and common at the pa. A foot training crash any day. In Yakada. If said no, and a daddy day in a DNT. Oh, yes. How any other person any near my pum daddy day. And the be a yes, so. The idea for you of the same a year, man. Let us share for inquiry. And then, me will a foot will be at the man, young follow. And penny forecast him say, I know the way a bosom. Na katrama yi so eyi woja a ehye na sembia so a enipa odi wano beka no ebeb nya hoso okin ka jogo no ma no eye eti edonu mienu chichimo edonu no twino ka sembia ede pa wasi obubo tirimo susu ne begina na kwa so ai shirin ade biara obobo tirimo susu no ebe gina mo brofo say thou shall decree a thing and it shall be established unto you and it eboya no na yedi nkomo na ye ka asem na ye bibia ya mama ya wini hoyi pa na yen kan sempa enkire ye ma enkire ye nuanom encha fofo me kai emri bi atwa mu ni esusa no se oye akwada ana brantie na akobobora na chese sabre no wa me wufufu eni opie ya nene na maame na nana no de gu so kwase mpani edi eni ne beye wo so ne na mo ano no wo unye yeda boni a waye nyina ne se okobobo se ne sabre kura maame ni mu ko ma ye boy ene ayisika na se sabre de koba ne nsem a oka kire no na eye nume ensem ko a epenfo ka che oka kire obi se edi eni ena enye wa edi eye yade obi a edi aye no no onkwa ahemfie onkodwo badwo eniema esisi ho kokonko a ema wuntimi mpompie saya de ne friend se ede edu maame o ka kire wo ba se saya de enya wo ba no bwana o ka kire se wo de wo ba ye o sansani akola na nyi no ko ye o sansani anu oni apre ensem biara ya ye kan yen kai hu se anu hoi mpedi fosi e yaposo afi Bible kura ni mpanimfo kura so kase so ba be yi a ni gina wo awofo enkanka eja onum nsam a obeka e de a kire wo ba ene ba ma ba na yi se yakọ Bible mu a oka asem bi fa eye Jacob nan papa ni Isaac nan nana ni Abraham e ho asem and because him ni say oni pa bi tra wi ase a na ka wose economy sempa egu so a na ka Jacob adintra osisi ni nua eso eje nshira na ya ni bere sempa na osi nshira no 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 pa Isaac say me dia man na wi nshira no mi ntimi sisa no
ano asɛm ɔbɛka de akyerɛ ba gyina abra Jacob ɛba sɛ otu kɔtena Misraim ne ba Joseph nti na mfie amee no na afei ɔno ahu sɛ ɛnkyɛ ɔbɛtoa nananom ɛwɔ nsia do no ɔfrɛ ne ma ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔka nsɛm bi de gu wɔn so nkɔla no nyinaa ɔkeka nsɛm de gu wɔn so na mepɛ sɛ yɛhwɛ nkɔla ɛnan a ne di kan no wawo wɔn no deɛ odi kan yɛ Ruben ɛberɛ a wɔpɛɛ sɛ wɔbɛhyira no asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ hɛ woyɛ panini wo na adi ma deɛ biribiara no wo na nkɛyɛ wo dea nanso so woforo me mpa ne mpa no ne sɛn ɛyɛ ne yere no ma ɛyɛ ne yere Elia ne Rahel na mfura no a na ɔsan ware wɔn ne wɔn wowɔ no ɛyɛ ne ba panini ne baako ɛkɔdae ɛha papa no paa nti wɔ sɛ woforo me mpa nti bi di nhyira ma wa ɛnyɛ yie mayi nhyira no afiri so mede kɔmɔ foforɔ ana oduru ɛyɛ Simeon ne Levi so asɛm a ɔka kyerɛ wɔn ne sɛ mo deɛ mo mabufuo mu ana motwe nkrantɛ ekunkum sekum mmeranteɛ ne mmarima nyinaa na asɛm no ne sɛn mo ne sɛ Bible na yɛ a ntammɔ mmaa edini ɛnka asɛm pii nti Jacob yɛ sɛ ne mmaa yɛ dumienu nanso ɔbaa bi ɛwɔ hɔ a yɛbɔɔ ne din ɛyɛ Diana na ɔne ho ɔfɛ paa na bra Jacob odi ayatutira na wɔba okɔduru kora na yɛfrɛ sɛ Sekom mu na ɔhɔhene ba ehunu Diana no ne ho yɛ refɛ na ɔfrɛ no na n'ani baa no ho soɔ no na ɔne nada ama kyɛ sɛ ne baabu no yi a ɔyɛ no wasɛn no Jacob te saa asɛm na ha no paa abaya no susu paa na ɔno ankasa ne nua mmarima ɛno mmienu a ɛyɛ Simeon ne Levi ɛka kyerɛ sɛ sɛ mopɛ sɛ mowaawa yɛ nua no ma ɛnyɛ hwee yɛkora nso yɛnya mo mama no bia nso yɛbɛware na mmom yɛde yɛnya Nkopɔn no waka asɛm baako de akyerɛ yɛn asɛm a waka akyerɛ yɛn sɛ ma yɛne wɔn a ɛyɛ momorotofoɔ ɛntwe nkonnwa korɔ nti mpɛ sɛ mowaa yɛn deɛ a ɛne mo nkɔtwa twetia ne berɛ mu a mede ba fam ɛka sɛ mokɔtwa dua ɛnɛ yi ɛhwɛ aborɔfoɔ a ɛnam ha deɛ a wɔm koraa deɛ ɔmo yɛ momorotofoɔ koraa ɛyɛ wɔhene ne ne mba yi ne kuromfoɔ ɛte ɛyɛ ɔmo ne gye paa ɛfiri sɛ na Jacob ma no ɛho ɛfɛ nti ɔyɛ sɛ ɛneɛ wɔn bɛdi asɛm so mmarima wɔ kurom nyinaa kɔtwa aduada kɔ ɛdii nansa na ekuro no mu aberebere na ayɛ yayaayaya no ɛhɔ ɛde mmerante kwa mmienu atwe nkrantɛ okukunkum hɔ mmarima nyinaa asɛm bi to odwa no ɛha Jacob wei ɛma no tu mpo ɛfirifiri hɔ ɛfiri sɛ du baabi no na kyerɛ sɛ ka ama foforɔ koraa ɛpɛ no koraa ku no afei ne ɔnya baabi nkɔ deɛ ɔma akɔyɛ ni nti ɔsɛ mo mabufuo mu ɛna modidi saa adwuma no nti mo mabufuo mu paa deɛ abufuo deɛ ɛmpa hɔ da ɛna ɔka saa asɛm yi ɛde kyerɛ ne ba nea ɔtɔ so nam ɛnan
eno ene Juda oso wo ana Israel mfiaku nyina befu mu aba ti bo David dina si Juda mu jata David kuro Juda ena mu be pie Yesu Kristo so se ono so se Juda ni ama busuane tre ama enhire biara na wo se Yankopon edi ma wiase no ode ko fa saa busuan yi so esa na semwa Jacob ka kire no iti ano Bosom saa no meka no omen saa na yehu na yemra yechi kakra Jacob ka saa semi efie bese ahanan echi owu okọ kase nyina kura yi hu ba bi owo ene ba se Onyankopon ba beji Israel foi afri eye Egypt asase so se no wo kwaso Onyankopon epu obi amodi saa dom ye nim no wanye obi a se liwini a ye dom no ka se on de abufuo empa na fie no ho no ko fa nipa Moses, Aaron, Miriam. Na se wuchie twosem no kenkan ne na ya na Yankopon ka ensem pi edifa aye Moses mu pa. Osi Moses ye odwo. Ono akwa kan osi medwo minim kasa. Yesu su kan bi osi medwo. Mo hwe minim nsu am fi se medwo. Paul su kan bi se mo hwe bi na munsuam se na mse bi hwe Kristo na msua no no drum na mo sisu do pa enfia hana yachi anan ka se mo isi ya sama ka twam de dada aso Yankopon sama wakan o sebe eja sama wakan o sebe yehu se Miriam no ene da emma bebrebe nyina ano ene Onyankopon di Moses eye adwuma afedu baabi no Moses ho ye na himan bufu den ayo Moses o kira hododo wo nyam nam ko yi fresh na abo na wo yankoto ankone nyam yanka wangu ene wo aba kwa kitikiti wo ba hye so so na aye pani na aye si na wo ko ne Yankopon fa wo kasa mami buhu den ne bufu papa Yankopon say mami Miriam wo na fu say mati you asutwe de manu yade kwata wo say Israel mamu say o kwata on trafio enti Miriam oye mani na penini no my co-leader, you know, I didn't go see Baniki. The Antillian can do a bufu, a seven, a jack, a chill. It be a 1 + 1 P. Yamra Aaron, no Yankopon yi say or sofu panini, one in the sofa would be kind. Oh Israel no Yankopon ma e pamata de yu Yankopon ma ye apamada kan no obi entimi fa no ho ensanso e ka ero ho se obulu se onu ko na ye kronkron a obi tiba kwa apamada kan ero abufu nti ene okoye sa ohuni no osi mi bufu ye mo tietie mi dodo ana mkoko ye Onyankopon se sa wo ye sofo de na so sisi o ma no mo nya sofo na wo bo sha asase no nkufi abufu nti wan tibi emiru bo sha asase afi yemra o pe mu no ankasa Onyankopon de Mose ye niam akese
Woman and the cradle, and I know almost one insect and ye if you a woman or the chiller pui and a pum pie. Woman or the name of pea. The braveness you come to Israel for, when you compose if a one bonus you or the woman is you. Omoko mani pa kredi. Ni si kuma sa di wo. O se urade bi jade. O se kasachira bono. Kasachira bono. Bo se ba o se yankupo bo mu suano. Amu se yes. Me yankupo ni papa. O ma ba isu go di afiburu. O. Isu ba. Israel for no no. O anu yankupo ka chese. What is from me? Why are so dead? Was a Jacob idea? I saw it on me, was a catcher or said, Cassa. Catchable man cassette. For woman book. Was it already 1 woman go for it? Send a new city man for a moment and one. And can I say, Missy was a fair. The catcher was a cassette. Wabufui, I will move yet, and my old year a bay of woman. Assassin, no more near who, you will not find it. Oh, no, ja, and you must. I was a force here can't seem be say, Eddie good, your ma as well. Sanka Yamanuan. The first, the second, the third, the fourth, the fifth, the Kakahunina. Sinicity, the city is more awful. For me to say, she so bit my cousin pa. Encourage some a dear mama, and son with us. Oba, ye dear papa, a bit me a can no shower, and son also with us. The whole one is shower. We will be in 3 shower. It is a way near Japan will be shower. No matter no problem, I am Passa. Sadam Gidi Chilem, out your cool. Woman a jarum and for winner and send a hawker see. Nayan can some punch it, a ma, and can some pango my brother bosso. Then see woman, as you see woman ya, yes, so in the kaye. That's why I want to see woman ya. A home for Pochuano, a rabbit face. If you say so, you need no court would be bar. Yes, or me be. That's what court no one be a ma, no there is a car and a bar, a horse's house was about a slice. Of which you am go at the bow. Say you would die. That was subscribe. Not feel what shit. Not feel. Why like him so? Not for so my crowd said, be able to fulfill every problem. That's true. Oh, I'm not going. Middle CP. We will go. We shall. Amen.